ampa obomofo a ne din bata osono enam ho ono ene efre no obomofo wa bene na wa hamponi wose woto nka nsu a dwabi na ho bonkawa sansofo afoforo na de koforo hode a ene ekwan bia so no enim guase beka nana yam wakwaba meju so Bema ba afi so piawo wani ba na ho tesen nyame adom ene nananom sene amuja ye ho no mo akọ asan abeto yesa ye ho ye ida jamwase metrasi sei no nso a na nkrofo dodo no a me fon so na police ni no yire eno ewen na Bema ewen om de kan police ni no yire no wen police ni no yire wen ti du ba bi kra na me hu ni ameka esanse ache kakra ene otwere ampokwa nyankopon de waba bedu emaba wase wafutuo nko a na de ma wo mo no wo mo asua bibi afiri mu amasamre dodo no a enso etimi ko mo anim ti waba miti ba kon ade en na wo ka kire watifo yo medawase afa radio atiefo nyina ani mu mpanifo a mo ye adwuma yefo a mo wa afa radio nyina medamase afa radio atiefo medamase ma mutie mi nyina medamase madaroma mede nyankopon ne nananum dimu damase se mo me hu donti mo de koswa kan me ena maba mi ko India na so maba bedru asumdue mu munti me wone mapa de mamo etie na obi antweme ne radio na wontie me na Bema kenten police yire maba ene me wone mapa mebre de mamo medamase nana ya na wo se wo ware mema mienu enso Ghana memu de nkobi anim se oba ware mema mienu a eyochiwade kese pa anwumre chirim na bisafe no bi etie ofufura de nti na ware mema mienu medase bretioba mi ankasa no se konfuo bia no konfuo yeta no konfuo bia no wo kunu wo sunsum mi kunu ani ajimaita no nanso abrafo ansu ahwere ani adongo ni gari mu omuka ho no wo mu ye sunsuma policefo enu nti mi kunu nu ye mienu sa me wale ani so police na ko sunsum nso a tigale ni suma brafo a me wale wo matiam from amunti no me sa wale sunsum police wada roma dije se wo kunu mienu wo sunsumu police ena wo honam police medase etiefo nti se obi tie ya ena nana akire mu anwumre e de akire nana die na ma wo ko India wada roma bretio na on se hama no kwa mu aye mu adwuma cha na o se osesan won sanso kakra enti India ni bi ba me ho ono nso ba be ye research ewo me ha ban duro no anu okoye no o si da bi wa hunu se ma bi wa ha ban duro mu pa eti mi so me mra ho na o mo so mfo o mo de enka ho ampa me ka gu mu ko ya be se bosumi nsia ne na kire nie afa na maba eti me ba ya mi di ropa no masandi bia beka ho ahye ne ma adesiama ene chiame onum asem kan se nana wasomu a sene ya no wo ha na munni no saa me de okira ebi enso abeka ho tintantem so no a ene ye ne no bedi nkomo na enura hodo a saa me de okoye a ode aba no wabobo bi so ama ya tie na nso watimi edibi abobra na sententem so no a no na wahwe na kira kwan yare ha ne amane bi eda so no yare ko tachima dwa na nsan ya Antoni nyina no na so aba so ani nyina abra ho sunsumu de honam de ni nyina no obeboa na ade ba ko asa me mpesi edi ho nkombo efa ennamu ensem te se emema ene emma ennamu ensem sanse ene obi asori a na me wo memedro me wo medro me wo we na wo bayi so obi ewo yare bi ete se white me de medikan eno ababubo bi so wo se enu aba so bi wo ha na se kwan no kra akoye kakraka ti be ma bia hunu a nani enso enyene ho bem oba bi so wo so a ensuo etimi go no time bia
ya wo ma no bi wo so a ohunu Bema na no ho esane ene niam ahodo bibra wugidi ye se wo yo be eya kwansidie e wo ma asetremu a ema dodo no a enya ware anaso omukuna ni wo mo ho no eno na wo bobo bi so kire me ene yeni ho enkomo medase odisheba bretio afa radio tiefo ema no ene de mumama ni nye na mabama mo midinurupa every India ba oba woni Bema da wontin atinka bia nyane no ye yare ana se ye sunsumu sunsumu ho na yare ho to bi ba ho ani mienu ni nyina na obeka ma no ye wo sunsumu de na ye wo yare enso ho no mo eye yare a na me de haban na ba eye sunsumu nso a me di sunsumu nso ahodo aba enti mana mo ne Bema da mo hu nsane mo no ena mo mra me di adraba ankasa emane nso a awo ho ayamoden enti wukunu jawa wari eguo no na be ma kenten tano yire mesi bra me di adraba na bretwe nana mi ti adronwo nwaso bi kura me di aba emana ni gie kura ne de ena wo musi afra me one touch adro no ena mi sie afedi abodi ya doso red bulb afa kodru one touch won emanu a omotinka wo mase no emanu omotinka wo mase no oni Bema da Bema betu ne Bema no na huwa ye fita white na eye gonorrhea ne na asia no me de na dro ankasaba free India me de na dro free India dro papa aba emanu wa monte de no de awurade nyame chocolate dia wodi be ye tea dia wodi be gu yogurtum me dia dro na ba emanu munti ena makọ bless abrewe nyina eni awei na me dia dro na bremo na bretue na miti anwanwa samne se me kono na emema e complain papa ebi awari egu wo ho eno correct Bema bi wo ho no ma wode boss wa no wagemu hwem eno ma ne fra ne pepem emanu fra no so oh black was there was so jan we dia pepem ani mama na sabe wa mo mama no ayan kete ahi no eno no emanu fra na wo wo pese ye kese a me de na draba no correct na mama na me si mama mo mo nsam mama na maninye na me ba ma wadi na wafili ankasa mama wadi ache ama oba na jane panse dwane akotena ho efri se mi ka se me yo ba o no correct ti me si adro ni ya munyini sisa me ba me ma me kunu try eti wonu di kan test na me hu sa me bra na me hu sa me nuanu mo mama nenye ana oba bia wale enwu onya ni kunu obubu ni kuna ni chie efri se so ni wo ba da na wo ba ne ho ama Bema no wo mu no correct ukasa me ho anopo be didi wasem wo de boss ana ho aba na wo ba soso wo ba ni mu ama wo ba ne ho akenyan na wo de boss a minute na ho aba ade a cha obenya aduane pa di dabi breakfast kra wunya bi o ma me ko adwuma o se me yare so wa anya hwe Bema ye bibi ye birbi ni enfra wo dada na ye nya wo jami akoso wo de free me so na me honam nya me ye ni nyina hu sa wa hu sa pe nkoyie anu oba na sabi mpredi asasa wo di oba na so oba na mfilia Bema no woni buoma me die adraba Bema wo pese wo kwa 1 hour 30 minutes when I will be from me, Efra Brecho Senana, and I'm a CS or Senana, what draw need dear. Nana me fellow come a cancer much no correct. Nana what draw na bodam. A drawn up bodam crown, Nana, me ma brony be was in an away the Viaga crown fan. Media drop up anaba, media me send a somisha. Yeah. Bra. Kenya asia jumem Kintan Sigawa Junction Bashomi na na be mashe wo de opa abaji bi try wo ko do su ya abaji papa na nkasa oh me wa mema dra abama wo sabe wo du aba obedi na che ama wo yire ni age Bema wo Bema na ewu ana sabe ntra ma kwoti mu dabi ama
afedi entu ni ma to abobo sabin pediasa so hia be ma na ne kwati ewu a wo hu oba wo so aboto na ma didi na tam otimi nya hwe so hu de bia no edra na dwo a no aso ne nan ni koto dwa anya ne ya ni yam ya ni yam anya ne ya wo rane ni ti wo boa otimi nya hwe mesi bra na mama wo sabi wadi twa fili bra na se bra me dia dro na ba Bema wo dia wu kura kwadwoto bra na me amenyama me ma bosu mi mienu pa sa me wo kema no na ansole a bra fa radio na beka che se na na wo dwa nanum keke me di no pa me free India ba me se momra wo se momra o na sam radio entna ho emma animguase emma sanse nipa bebre wo mu aware egu number no 0545 093909 eye dekra eye simple 0545 093909 one touch no eye 0207 421 837 0247 482 3837 nana ye wo ma no bi wo ho a e wo ma so e wo mema so oba bi wo ho a ohunu Bema sebe na no ho esane no eno no yare ubisa no se na mepe odudu nti no die ebi ya odomo so obi wo ho no ma wo pe Bema na to the stand say wo yi ni ho na ne ho asane no eno enye yare enye ne ho na ya ne de yare so yare enye sunsumu yare ye honamu yare ye wo honamu yare o ne wo sunsumu yare o ema na obo ye sa omo ntanwo no kre ema na omo ye sa omo ntanwo efri se enkodu sa woni Bema no enkoda no na obi ni wa beda sa time no seconds eti wuyi hu ana wo ho asane wo ache so obi adi kan abeyi so obi abere dada eti wo sunsumu awaria susuma waria susumu hawo ema na mo se media me ne Bema da ya na nhie ni na me na ho ema na nsuo hie gira mo yamu no me se media draba senso hie no ejina wo yamu a yesi awode da bia wonu nkumafo no nse no mbeko sanse wo bebo mo bayi nyesa na na draw ho na say yare ya ba ma wa draw baba wa bi free nkran ba me ho na woni de se duru sa time no na hyew ne ba wode ne nsa kana ya se ani se ya tutuo no eka no ena wa wonta nsuo na woni yam no otene nka woni se shi no wati omusa no se obenya ne mensesa obechima na ya sitimi ya ne ya wa mu na wasa problem no eya nsuo hye na gina ne yam mema wadro sa wodi bi ya nkwan wonu abinuma ebe firi ebe job wawo bejo ameni pakro na wo bretio ebe job wawo sesi a eya dro eya hehama yemfa ehon so bo nkobo yensenom ni na wawo nkuma fu ojojo na wo ne be ma ekura da wo nyina mo ye mema wo ba ye obe wo anka wo nwo ye na sabi wudi kwatia sa ne keke na draba wo ba wo ma okuna to wakuma adin watu ni bedia ma na pewasem ama wali egududu mi nua Bema awari ni gu nana nti ye ka ha na ye ka ha ema no awari no egu no na je se wo no wura sunsumu a ye yi sunsumu ne ma no firi ho se ebi asunsun bi edi enya bebre no so ye yare mebre ye yare me dia oba me hono mo na me tena se na me hwem na ye yare me ka cho se ye yare enye sunsun bia da bi nya fe na betwitwa nkokwa ha ho na say ye sunsun mu dia mewura mu ne na kopre achi wa de wa wo de e de abetu yam e de amaw freno 0545 093909 0545 093909 and 0207 421-837 0207-421-837 Aye Kenya se adwumam Gawo Junction eho na abesie na enura wode aba no media enura ye kontromfi wasimisuman ne mani makwa koso bi ahwe na matafri bi na medi bi so ti odofo a wotie me a anwumire wo ha ne dadwene ne amane
wo de ye de bo mienu ene ekuma no ma sunsum mu obehwa ma na honam mu so eno no okire mu no se wo ma no dodo no a wo mu aware eguo ni nyina ne se fort ewo mu ho na ya na bibiti saa se be ma bi kofo oba ne bia fort wo no ho a ya na be ma no suro se bi obeka sanse ma no dodo no a ubie wa no ka omu nyini ya no mfi se bia pe na wo mpe wo mu ana se bibia etisa nti anwumere so bi tie yen se ye be ma so yo oba de yen na abeka kire no ansana ye firi ho akwade foforo so bretio nana masra mema no ani man se bibi wo ho na wukuru ka kire wa jini di don kura sononko fi sentence ya Bema mpe won kan foto nkyerɛ wo oba bi wo ho no ma bretio na city se ayi no ebi frawo ebi so ya natural so ho bra adro wo ho ebi frawo m ebi dabi ebi obi wo ho no ma wo no ni etibeti na se na ampam ye na aba sa aka no obi so wo wo sha ene ye repu no eno so timi ba obi wo ho no mo nso a wo fa ne ho ntem obi so wo no ma eye natural ne ho no so dada so ho adro ho me kama na moa ama wo ba na twetwa wo kurukwate wa me na hunu sesebe adro ho no mo mama wasa ya kete bretio media draba sisi yare kotoje ana buei mi kotojo sami twetwa na media dro ni hye na me ma obi tia yale ne tese de ebeyira awo ebeba ye nyina nim se enche yewura December mu a na ye ko awo bremu a no sasabro ahodo a ko twiko breman womu haw ene dadwene ne amane womu tie yen womu entutumrika na womu hwe nana Bema akiri kwai na ewrade be fa no so amankunimdie enso aye womu enso adia na se yeyi sa mema ene ma na efiri ho waka sasabro enso adie enu achi sa mre so obi etie ya edi aduro ena wo beka eho asem enso ede akire yen yo bretio nana so mema ne de ma kan wie na wo bia sabi mpeduasa on sa Bema bi wo ho a wadwonso a wakoto no wachima na nsu fita bi firi ne Bema mu aba eno kre eno na fo wo mo Bema pa eye yare medina draba na fa mi wi a mede samna nwanwaso bi aba sa samna no wow me say dear our spiritual marriage dear su oda our spiritual attack obi asunsun bi tata no obi a woton ade a yento obi a nadwuma nkoyie meden samna ba ma san de dronwanwaso bi aba obi wo wada bia ne honam ye ne ya da bia ne yafunu ya bona anadwo anadwo ye birimu no a edwana pa wontimi nsori asa dro papa bia me noa ama amanfo ena de nuro na ba wo ba na wuntwa wakoko wuntwa mojo bra na beto wadroko na be di adansi afa radio enuro ho no mo nyokre enuro ho pa na de di nuro na ba ma na wonhwa mema dro no kra de sese de masumbu ayi be ya me ayi Zion be ya me interview de ko to YouTube masumbu afedi na mabre ena me de ma ayi akwa akra ena me de kwa takra de ena me de kwa chasa afedi mabre na ntu ba tena fie ama wo yire jawa ene wa enura hudo ni nyina ebi wo ho nyana se ne ba enye fere so dabi na wanto ya kura wunya duro wo mu ma akese ministers akese ebeta dro beto samina amu ho to wo mo wo se me fele ya fele yale ho dabi mu fele kura me pese mu me di adanse wa afa radio no mu sa afa radio de mu nton ade bone amanipa na mu nka de bone so wansam konfotorofo so mu fa ne metena dabi aji obi a mu amadi hu adanse etu amumra no mu mpagya afa radio afi akasa na me di free India me di aba ma bone bede na me di aba o free India no abon bede en wodi aba enu a wodi aba na eye chawo ti wo ha no dadwene nyina no na hweye en ekosoye na kai se yare ekọ tachimendwa na nsa ya ntobi ye ekosoye ni nyina e won na Bema enso akache
kanya se adwumam gawo junction frano 0545 0545 0939 09 0545 0939 ye kroni nyina no obetimi abawurem e 0322 395053 ebi ane ya mo ya de din bi ane ya mo hawdin 0504111006 emu bia obefre bia no mefaw na de opeso obusa na bia na owa no na atie no wotene nka che okoye waba se wo ha ne dadwen yamane bi so opeso obusa no ho asem a na onfere e wonframe mu a yade bia eye wo no anase aye wo no bi okra wo nhunu ne yare no ne fareban enso edi ne nyapa sunsum ne honam fem na nhwehwe mu a saa me odi aba betudwa eye niema mienu ana amiensa efa wariem wonim se awariem na awariem mu no enahia enahia pa sa na sakaduane nko a sabema ne betimi akoto bi adi abonte abede o sa enahia frisa sabema timi yeses wonu obada ebe ye 4 times a week bema ne ntanya slok samum na 4 times a week enoso dabi eye ai wudi ontimi kra na se 3 kra na bema ne ntanya slok efrisa enamu no esane woba esane bema bia ntini nim na wa ya sasa onu woba da na se wo ho sane wa heba bia fire etu bon so be wiere na hwa yo fo na fifire tew etu woba de fa ho kame wukunu fa ho kame wukunu kura na so do ho kame wukunu na utwa yale na ama no o ma no ha no ho enduro bi ewo ahaseka TV so a enka yebeyi bi enso de akere nana de kura wo no so ubeboni din na wa kire nia eya sanse ye twa Facebook ye be omintamrimu na me ka na enie mama dro nwanwaso no omintamrimu na enie we ye dua na bena ana we ni ye dua no ni root no ni hini no ya hye no enie anu ti na ni ye tuntum no na dro yi sadia ne nwanwaso tie ne se we mi di dua mako 75 ana de ye eti mediano na bena 75 ye na me di ni root no so 75 ni hini no na me di aye na dro ni dia ne se wodi awopa ya de mawa wo satre ba ko egu wanum na wodi nsuo anom de obema be ye no gwa wodi wo pesa eye adwuma wonum ne be 4 o'clock ana 3 o'clock ana 7 na bia wanya be 3 hours ansa wa ko bed adano na eye adwuma nya so obanum ni mebre adano na be adwuma na bretue anwangwasema wo so ne se sa wodi nsakura piane dia na wasaya duro no wa hwe anu akowu atoyere so eti adro nkramofo nom onsa yeni anu nkramofo mo pe bibia pefe no kramu nti no eti ni aye ni root no eti no nsuo nko a sa ensuo nko a na me woni bitters nso ho no ma wode ebi wa Sprite kra na adigu because baby I wano onsa India de nkramofo pa eti kramofo ni nom edro ni mo me ba ye nyina ha nyina enti no ultimi di coke Sprite anasa udi ensio obi betim di agu coke wo betimi di agu coke o betimi di agu nkwan mu o betimi di nhyianom na breche mesi ene wo wo ha nyina ma mo ma so adro ni bia hwe obi o wa ha bia na so obi beto na oba na o se adro ni nya wonu mo di hu adanse frise nipa nye medro we di so obi ni wonu ma wodi hu abeka chem se nana adro ni nye me de kwa America misani ko London misani ko Bebia usako pa me yibi akasa dance die ama wan kasa watie wa mefu yi so ya behwe se betimi ayibi dance die na wa watie ewo eye phone so a sanse mpanisi seeing is believing ti mitwa me ho abasisi atro number no to opon a ene ne nkasa na meba 0545 0939 09 tweme 0549 0545 0939 09 enso mitwa me ho aba sisi a
This simple Nyankum Passage before or whoso adotono. A Bocasia or Trentumino. And now, Onimamo or Tatun Sadidi, and a Frana Kuno, who seen you what they want from a group. I swear, Tanacom for the Nabema Pian Tomfum. A Yagonju, Sunsumawadia, Sikasama Day, and you, Ajumasem, Muamutonia Yento, Mutaya Nawaye. So Yafrumunatro, a contufamun Katasem Enkoye, a warrior open, Nana Batinete, Duabo, Intima, a bank of Adausa, and a cotton Samsam, Yadebi Titiwa, this one for drunker, who Jaja Hua, a Samba Fawasi, Muamusha Sumasi Edi Boni, Mutu Suamunari, Namuhobonka, Nanakwa na Johanna Kanya Toswa, and Yawabra, and Renini, and in Nanakobom Punipu, Kenya Sedjum, Gao Junction, or Yajmana or Chumunina, Feno 0540 350455, as you answer it, Totala.com for the Nabema, Obamafua, Nidibata Osrunambu. Obamafua Nidin Ebata Osno Enamho, Nana Bema Enso Enono, Freno 0545 0939 09 0545 0939 09 0545 0939 09 0545 0939 09 and 0207 421837 0207 421839 yepe adansidie ni bi na so watie bi san se enipa dodo no a ena ebeje aduro no enso edekọ abrochiman enso emu na watie nia ekoso womu a abetondo no bie ene adanse a womu die enso ewo ho sam lady waba yare bia hawo fruit nyu so bepem mo were so yade bia edunya seye osa seye white seye oba ukwa waria nagu enye sunsum ha nko a bebre eye honomani nyina na edi aba yentimi nkeka dodo no a honsem ewa ha sanse ebi wo ha a secret and confidential ofre no na onsa kano a kwambia so no ono bedi nkomo oyoba ekise wo a ti wo ko asma kire no a fere bi anim medical catcho se ni kunu so eye chief inspector ewo eye pakoso ti we no no libi no labalaba bibia ni ho a ewo mu a eye smuggle anase eye frusu a anase eye sisie odi abaye nyina ne se wo peyefunu wonyem na asai oba oni Bema eda sisia na ho sane wose obetimi ama wa ya dwuma be se don hwere na enu akire mu no se ema amode mo ho kam mu kronum enye sanse wose Bema bia so timi yesesa eboa no ema nintini no amu asisia no emu san fifrete no ti stroke pa de wone no tonkwanta monso apai ti tentem so no a yensusu na kira kwai na otweri ampokwa amyankopon fa no so na afa de bia ya consider ya mfam free ya ma me yemu amma bia no yakona kache na afi yakoje ho aduro enso afri ho wo ha no ye tatahwe na saamde de kwakọ enso ede aba mu amaware eguo mu amoton a yento mu akunya amote so ye tumuto enso afri so ene tumi edi mu nya nyina no saamde de nana ekoya awaba yenkono ho na brunya ye ninye yenkono ho na brunya yensa nkan yekunu yenkono ho na brunya yensa enka na yire yenka ye yire sanse nipa bi edge yen afri wo msem ya na yempa bisa ti yete ho saa bi nsem basabasa na to yen nemum ye ko ne yekobusa ke behunu nia ekoso obi ho do ne yire so do no nanso behu so na mabontena na bibi boni bi akwakosi na afi aware a odowo mu na enije ewo mu no na tetes pansam nanso yetu anamon ene yehwehwe akira kwan a ke gidi yese nke ye hawo no etu otwa anwumre wose wo ha obi ewo ha eduro no obetimi abegibi na watafri bi na akire wodi ho adanse sanse nsonkro nsuo ne ho kankanti ena mpani se yekunu a na yehua ne ho enso ahwe na yenche na yede yedwumadie no aba na wieye ja wo de na aba ha nyina no onkasa enche sanse wosi asopa wo hoyi enkyera asom yeden ete na kasa tenten enso ento ponko samre dien ena woka ede akire yetiefo a anwumre watie wo ewo nia obeka ye nyina no obo no tofa sei ena obeka no yo meda atiefo nyina se masama ameka ne se entena ho emu obi mfa petashin ani kosua baako
enko yi mfiri wano mo bronyei bra bebo ho ban bra na beto aduro na wo yire ninye na waware enso eno na hia me woba ho pa wo oba wukunu ani nye wo wasena na mikunu metuwa nso wakofo oba afoforo wo de bra na mama wani agye ma wukunu apel ama na musimi nya aware momra na aware no wo ba ware boba wo yare wa wunyinse ya na ekọ stroke sisi yare ya funyale obi se mitia pai miama miye bibie enyeye wada roma momra na mesre minuano mo so se de bronya ya beide ama aye ensem mebre ya bibia no wa show nsu ye wada roma medamase meka se ye twa Facebook ti ubetimi ahwe ewo ye Facebook line no enso eso Alpha Radio www Facebook obo aye Alpha Radio Facebook no a we nyina ewo live nana ansana obesore no ene assembi epie ha asamni de me pese awofo no tie me wobi efro ha anwumre ni nsem nyina ne se ne ba akohwim metini bisika na metini ne driver ni no eba baabi awohwim sika no a ne ba no dwane ye no nya woka nyina ne se obebbo akoda no obehwim sika metini ni sika no obebbo ni dua na oboni dua ode ne maame ne papa ebeka ho maame no etena sese de ne a enye yiesan so onim se enche obewu agyanama na buti bibi se ya eden ena abeka na ade asan ye futuo yo de amesra wofo ne se ankanka ana kamofra enkanka ana kamofra obetira se yesen sabi yana nanom bone no ana ye tia ho ka ampa etisa wo ba koshum obi sika obetimi abodua so odi sika no bitaduane ade maudi anasa wanfani sika ambra no na wonu ko tie sika no a ihio no ku na woni ni pakro etu wanfa na busuafo na ase abaye adwuma ye adwuma enu ntini ase yetimi de bo atu efie bi ekwanya no na sama mi de nka onim ho hwi na me ka che wo se ye na nanom adamu ye bone na ye wo ho dabi ansa na ye ni eti asoka what you say etini ase ya yantiti ya mani yie na say mate ne driver ni no omo hwehwe omo ba bia a wo mu hu omo enti sa no mbe ne den ani na che say omumla ye why na benye omo den ana bomode ya kasa na bomode ya sadia mo ayi ya na nso a mate no se ka no twem e na wo mu cheese ka no free mate no nsem ena che wo mu ekoche ye na sa amire de obi ade ne de aba enti je sa begina de ohwim sika no ankasa so yo eno ne maame abaha se je maame no tete so ndo te ne ba bi na ba ko kan be kan no ti so otie ya nwumire ya sen na o ka kire no otie ye nso ani ya sana ni die mu a sa kwala na nu ne ho na wa baha na ne nsa keska no a onfa meto ha na momo so dawura no amra ne so ye nsrema no ya sre ye na abobra no kire se sika woje ye no eye wo se dabre 79 cedis na kire se 82 cedis 72 cedis na kire se 720 yes driver no so ni mate ne se sika no so ebro nti ho no so wo be kire ye mu sei so wo say ya na ye ka no abofra bonesam also obi o apo aya obone no say driver ni mate ni disika ni bitoso ebodua enya adwuma dabi say sika na o mushimu ya no say nkwala ni nyibi ni dada ana all chatro dia say sika ni 72 na ko bone say 100 million enya adwuma oye bibia wo ho ekuma ebetumi akum nkwala no ebekum wonso abokro no efisanya sa na tie yake so mienu nyina abokro o mu mienu nyina abokro no enu nti se wukọ ayi a ya wabusum bi wa hanu ma obi wi awa de awo ba wasiska ne yasai koyi ni pepepe enyi mebi muroso wuyi mebi buroso no ochi nipa na woku na obekum chasa wonso wa anka no kre munyina wa yakromfo etu wo munyina yakromfo etu o musa kwala ni ye so busa kwala no no se eye no ano no na ya mpase ska ne ye ete eye 72 eye 72 na
so about 72 no dua ebenya kwala no na so odi bi kan ho a ebekuma kwala na ebekum one ne driver ni nyina je so ya kromfo omo ya kromfo na akoya kromfo akofa kromfo akowia saa na tie so number no ye de to edwa amamu bio abra nana ebe sorry na mone no edi nkomo sisi a wo ha odadwen ni amane sunsumu wo police ni honam wo police ni na wo ha no na nya de keto akora ene okoya wasan ba number no ye 0545 0545 093909 0545 093909 and a 0207 421237 0207 421837 o fresh number emienu a onsa beka nana Bema sisia na how ne dagene ni amane bia eda so no onso oni no edi nkomo afa ho tweme me da me ho enso abasisia na afi mahwe dwumadi a eno so ewo ho no